Meda se obi so a wo twen Adom TV kase de edu so no ye hwe se de obi amanone apomodin mo ensem no etie na okon aye kun da wiase nyina so ye covid-19 si ebetu ase de bobo ye ho ban de afiri mu na ne titu pa no ye nsa hohoro nsuo ene samna ena ohia nanso enei wo manfo wo Kwawu Twenedurase wo Kwawu South menslim wo poye mantemu no nsuo ho aye den de ama wo montie kon aye kun yade nsuo ni esamene nie no wom de to musine pa wom sre sebe ya mpanifo mra meboa wom sebe ya won so opum den ho nsem ebegina ye ekwan baako a enipa nyina betimi abo won ho ban e de fi covid-19 yare no ho ene se ebre ne abra no obetimi e de semena ahoro won sa e won su a etene ase nanso enipa wonom e wo Kwawu Twenedurase ye e wo Kwawu South mansini ni mu e wo poye mantamu no enya ade a wonom enya ne sa esan se wonom eni nsuo e wo wonom mansini mu honom Nana kum nipa woto su mienu a woye ohene e wo Kwawu Twenedurase ene de sansam tuja e wa abra enipa wonom efri sa akro ni mu a wonom ete abrochima mu e de eniama bi a ne nyina ebuodru Ghana sika empem eduokono ekokoye enipa ete sa kro no so ho adoye o wa de sa de be bae ane won be si won so no won a de begu ba bi asi no ya da nyina ase papa isi ene kaja eni asida ni asira ne se asida na medema won nyina Nana Boama adwoa oredu a wodi kan ono no ye oba ahema owo kuro no so efa sa akwanya no so de adesrede to omanpanyini ene enipa wonom ense wo bie animu se womeya won adom sebe ya enipa ati kurom ho no ebenya ensu papa ano papa nsanjurofo amaba ni ayesra mo se yensu eha aba meboae ensu asam na eha ye isuku no so atete apansam momboae na aba meboae na bibia nkoso de san afre mu bio no mo ba na yentuma fita assembly member owo brono no so honom Kwaku dafo enso echechire mu kire yamane boni ohawa ensu a wonom eni e won potamu honom no e de ba wonom so emsa yale abai esi social distancing but me hwese ne ensuo eho asem ye din wa ha na me kona se emofura gunsuo ni mu we ensuo a na me wura ho etoro bi ade me bopa efaka na mpadifo kakra na wa ha no ma supply o munsuo ni bi akola ketwa me mfinyi enti me sere na do se me sere no ane ne mpanifo me nsuo ho asem de o mebo mu twina se kuro dua mu ha na ensuo ho hia ye papa ensuo de nyase ye wo bi kura o opesi na bahwe kuro mu ha eya ho metesem nipa bi etem potamu honom nso ene yamane boni etwetwe nkomo ya wohoro yensa ensuo soso a yesi eyefi ne efi ya ne ebesa de ahohoro yensa na kofa yale bebre edebre enti ehia boan no emmoa so beba beboa yen ne enye nsuo pa ye wohoro yensa ho ate the pipe kura ni bi wa ha e wo kurom agi se nsuo etene a ene ye de ye biribia wo kurom ha de yesra mo se mo ba ye moa ne yesusu ye nya nsupa ne yeso ye nom na nkofa yare a mere ye openisia ewe ne ye nya nsuo nso e ma ye ho kire na afi nso bra nsuo eto nso na emamu no aye tantan no a ne yesa enom wa ha